one nekra no wo nsuo bi anwada nantwi da wo betwa nantwi nti yansapon dai anka yansapon ne so enye senye yansapon dia na ne ba junior no na onu ne nya wahese a T1 nimpu asofo no ka ho na wodi yansapon akoma nsuo a wakoji tumi fe nsuo no a wodi nsuo ye adwuma asofo no bebre enta asofo no nim yansapon wo ne tam nsuo ye na dua bata obo ho a ne twa ye twa na enti wo kunkuro han wakofa suma beka ho ye T1 sumbai fo butufu duefo abeka ho a onu so honhom no bai so be ya wekum no ase odi ade papa biara mame T1 enye odobro ni so me ne da onti anyo odobro ni da de number onye nwi da de number abo mamani te bu so fo ni o sama na ga bo mamani se wo twebra onu yo befo ya mame saponyire kanyina ayampa nde yampa so yo befo okuda wonfi oba ware num ena nwa ware anyeyi besine ena ya sapon so ne wan tono besine the tabun taganam of the 2025 no one more abonsamfo no ana owo na ntuma me fa won this year ebe for me na to be self vice president Dr. Bawumia. Dr. Bawumia is a Christian. It's not a Muslim. Oh sir, it's a Christian. He have that the good Samaritan. Emusia ene wo man Ghana yekoda soro ya yanti asempa ye dwuntune kese pa ya wakodare ewo enimtu mu eye ya usapon woda ya wansori ebusia we akwakoye arehosem ye pa na nanu adabe ebusumi ya ena mame Tiwa ya wo lead singer edema asomafo banda ya usapon eda no no eda ne de toye na anche ena no so anopai ye te se ne manager ababi breaking news no se ya usapon so adane ede ato we akwakoye arehosem aba mame Tiwa fi na ne Ghana fo bi ka ene se mmiwame ya wokwe de wono a ete ya usapon wa wo hwe no etisabe wono eja ya usapon kokoi enche wono so ebekwabusia fofie anto ata ya anto anka nkosoro anso ya usapon so da ya wansori me saka prophet Dr. Abednego ewo menche wa haye babidi enkomo na mekono akwakomo na kwa bafisa wa ya karo ndana ye kono mi subscribe button no so fache ya no wakai sa wo de bell no ebeka ho se ne be na upload ni to no first person ya wo sa ebidika kan ho na ayemodi fo akwaba. Daddy. Hello. Mwakwaba. Yeah na. Papa bibi aboko de. Na me ado mboko. Ye de na me asa. Na so enye boko, me ra ho me ho. E se na mbobon krofo bi din se bi esi asem esi na no pe sukura obi bribi ayi obi. Ya usap. Enti ni ya usapon se bribi bi na me fo se monko tie ni bi a wan tie ni. Ready for yatini ye na yare hosem ya se 2025 ye nim se ni esi na na esan be si bi mi ye because 2025 owu a ye hu no Ghana ho akasefo nko a na ba mo wo betesa wo mo ede wo mo koye ye self ya sefofo first month of the year mu ni ewu anope ye koda sore ya the manager ede aba betu dwa se ya usapon so nyame ato nsa de frame yo enam chese bi a na wan tini ena ne okan so wan kanye e se ya usapon na yenim na asembai daddy lumba semwe daddy lumba samambe kan sembe pere ansana daddy ya usapon ne ba junior nankasa etu na Mumbai ni arade kai no ohun nankasa ye ma ne train 7 days se on hwe se ni aye kan ya atoro nankasa be hu ni nyina ya usapon ba junior ya usapon junior mo ni na trans wa ba live enen owo kasa be hu yen ko ne bon bu sa 10 million so fanko kumase ene yese ye de charge ye de man so nko anya bisia mo de ye de man okay na no ti we fi mu eno so wan samba ni e kan na nkasa frame wo telephone so say asema ye kan no person mra but won man ne kwan na won man ne won fa de papa man ne so mra na bushafo na agile na se kura bushafo na abefa na koto hospital so papa ya sapon in hospital asem ye den krakra ma Dr. Bawumia say Dr. Bawumia enhwe na omungbo ya sapon no munje na bebi ekono enye asem papa na mumbre wo kakra wa nekra no wo nsuo bi anwada nantwi da wo betwa nantwi nti ya sapon dai anka ya sapon ne so enye senye ya sapon dia na ne ba junior no na onu ne nya wahese a T1 nimpo bi T1 semu na bai ya sapon ma fro jo ne ko idea na so me transit dia asofo no ka ho na wodi ya sapon akoma nsuo
awakɔgye tumi firi nsuo no hɔ a wɔde nsuo yɛ adwuma asɔfoɔ no bebree ɛnti asɔfoɔ no nim yɛasapɔnwuo ho abɛɛfoɔ nim yɛasapɔnwuo ho abosom nim yɛasapɔnwuo no ho abonsamfoɔ nim yɛasapɔnwuo no ho a yɛasapɔn ɛnyɛ ne bere ni ne tam nso yɛ ɛna yɛasapɔn ba junior no ka kyerɛ me sɛ ɔbɛbɔ abusuapanyin amanneɛ na wotu anamo na wɔahwɛ na wɔde yɛ ɛdɛ ato yɛ ɛna kyerɛ sɛ ɛbere da ho ɛnti yɛasapɔn ba yɛ awɛ ne asɛm a ɛkɔ so nyinaa sɛ yɛabɔ no amanneɛ ɛnti sɛ wobɛka sɛ yɛasapɔn afiri mu a ɛyɛ the Tagum Taganam of the 2025 no wɔn mo a abonsamfoɔ no ana owó na ntoma mɛfa wɔn no this year ɛbɛfɔ mu nyinaa kɔ this year ɛbɛfɔ mu nyinaa kɔ wɔn a wɔbɛtena ase deɛ wote hɔ saa na afa wo ɛna gye sɛ wosɔre deɛ awurade bɛsom obɛbreki obɛbubu obɛdwi na wasɛ si ne foforɔ ɛnti wobɛka sɛ yɛasapɔn afiri mu a na ɛyɛ me nan kakra because asɔfo abɔ mpaeɛ a yɛbɔ mpaeɛ yɛyɛ akɔnkyerɛ awurade na adani kom ya te awurade yɛ kom a woka ho bi nipa na ɔyare ne yare no wo sɔfo no wonim ho bi woka ho bi ɛna nipa no ho ntɔ no amen odifo amen sɛ woka sɛ yɛasapɔn asɔfoɔ no anaa asɔfoɔ no nim ho bi a na wopɛ sɛ wokyerɛ sɛn asɔfo ne abɛɛfoɔ nea ɛyɛ yɛasapɔn no wɔne abɛɛfoɔ no abosom na akɔ baako ɛna wɔyɛ yɛasapɔn asa yɛrɛ deɛ na yɛasapɔn ayɛ yɛ a bɛma asɔfoɔ abosom abayifoɔ nyinaa bɛkɔ apam sɛ yɛasapɔn a wɔto nyame ho nyina wɔwɔku no afi hɔ nipa titiri nipa mama bia ho yɛ okay na dua bata ɔbo ho a ne twa yɛ twana ɛnti wo kunkun ɛhan wakɔfa sum abɛka ho ɛyɛ tiwa sum bɛyifoɔ busufu duefoɔ abɛka ho a ɔno nso honhom no bae sɛ obɛwia wakum no asɛ ɔde ade papa biara ɔkum no wɔyere no mma asɛ wo nyinara kɔsɔ ntumi mboa wo ntumi yɛ hwee ni wɔ bɛyifoɔ bɛtumi de aboa wo abɛyifoɔ tim yɛ den fato tim ototo fio kumuni ma bɛ na wokɔ na kɔbrɛ ni ɔboa wo ɔma ho tɔ wonya bi di ɔna ɛba sɛ wonkum na ɔna wofa ne nkɔ ne wonkum ɛna afi biara yɛwɔ bɛyifoɔ bi afa wo kuro bra afi biara abɛyifoɔ woyɛ ɔbaa fa wo kuro bra woyɛ ɔbɛma fa wo yere bra nti no matter how ɔde wobɛkɔ na ɛhyɛ sɛ odifo nea wokan sɛ ɔyɛ han na wakɔfa suma bata na sɛ tiwa mame tiwa na yɛsum na ɔde ne bɛbata no na wo so mame tiwa yɛ papa wobusa question te sɛ nea wonim odifo menim questions bi a mbɛsɛ no wonim deɛ na wo nkukuru kyerɛ sɛ saa na ɛte ade a yɛahwehwɛ we search and see that so it is and we are telling you the truth asomafoɔ band ɛyɛ one band wɔ Ghana ha wɔn ɛbɔ mo homɔden yie paa na nipa a wɔka ho yɛ yɛasapɔn firi mu a lead singer wɔka yɛasapɔn ho ɛyɛ maame tiwa na nnwomtoɔ ne ɛnne kura maame ne nya asɛm ketewa and wɔbɛka band no ho no so band no amma fam band no antete anyɛ hwee band no kɔ n'anim ma nnwomtoɔ no du akyi yie pɔ no akora di adanseɛ sɛ yɛasapɔn na so ne mu anka nyɛ yɛasapɔn a kɔ ni baabi a wɔgyina ne gyina esi dɛ na akyerɛ sɛ ɔyɛ bɛyifoɔ obi a ɔyɛ bɛyifoɔ na ɔtumi ato nyame ne ho nsa maame tiwa ɛnyɛ ɔdɔbroni nsoso bɛ ne da wɔn tem anyo dobroni a ya we dadi number onye nwi dadi number abo mamane ya dadi number odobroni ba ya dadi number brabo o so ko ye but e wi ko si fa ma to dem o odo tintai ma to ma wo e man tintai na to tiwo mo tiwa tintai pakara to tintai then you will have so to them so be sa then they go so my name and then if it's uncle for one we see am one man that ya ka di ya my course wo my name o tin ya na ye ba be bisa o ba se twem then the watch say maame tiwa enkwa honhom pa na ne esi de no mum di kan wu ya ansana ya support fi say maame tiwa wu ye be bosu mi mu ani ele say papa ya support so adane de ato nti say obi a wo nkwa honhom pa no esi de no mum di kan ansana ya support say ya support junior ba na ba na me dane ma ametiwa oh okay so wo na wo dane de ma say ya support junior wo hobi ne ya ade ne say wo abrante efe no wasi so wo mesre wade ọma wu ọma ọpọpọ wu ọma umami wu umami na esebra wa ba umami amane umami nti ya usapon yere enim se ne ba aba ha abaye bebi okay ene ya dani se ya usapon ne ma be wu dia ne ma beti wu ndi yesu wu keke ya dani ma nti ya wadani odifo wadane
Yawsapon de no wada na de akoma amiti wa so asofo bi so eba abonte a wo mo kyerɛ sɛ wo mo na ehwɛ Yawsapon mo te ne ho mo hwɛ ne dedende nyinyi na achi Yawsapon da na de ato wo hwɛ den wo kyɛ so hwɛ sɛ wo mo hwɛ no yare hwem sɛ ne ho for 5 6 7 years 8 years 9 years wo hwɛ den na wo hwɛ wo bi ya de da na wo ba sɛ de wo so wo kyerɛ sɛ wo bo ada na de mama amiti wa na so nyina achi no Yawsapon so asen afim te wada ne no anya adwuma na anya adwuma sɛ na Yawsapon ba be wi wo kan no wanka okay why wo aba ma wada ne why in nantwi ewo ayi north obi o ye kunkuma adwuma e na asofo bi call so petum e na o se de why ama me dia na me wo me de ba be da se ne Yawsapon e na ti wa boy e na busuafo no so boy te busuafo ne hu odefo wo ka busuafo ne hu bi Yawsapon ene ne yire na wo montam enye fe na ntawantawa bi e wo montam ebetimi aba se bi a wo de wani hwe ma meti wa but na yire ne no ho sensem no so e ka ho bi na kofo wo idi aba na ne yire ncheche enye o ne yire ne ma na o hanse no kofa ma meti wa na wan ne tete Yawsapon ne yire ne ma ntem ma meti wa de ntia busuafo ne mpe Yawsapon yire asem eye ho ebusua asem na wo kan ma meti wa busua na Yawsapon yire Yawsapon busua ene ma meti Yawsapon yire le busua wo mpe Yawsapon yire no asem to bi aba so obeje bribe na won aboa ne wakum na se obeje ana won se busuafo bi boa owo oha obre amane ne ebeba so obi be ye okuri bi a okọ obusuo mu kohwe te busuapani no e makwan ebusuafo no makwan obeye opepepe wa makwan sa oba no wo ye mpa wa ware na se okwa ware ni mpa wa ware se busuafo mpa wa se because wo busuafo ma wo nkum obema esi bebre na yake sin of angels approved by God, confirmed by the Holy Ghost, meaning yeah how who connect na minim ne ediwach ena minim say wo adu we de bekum wo ediesi na say ababa bi okwa awari abisa okofa boy bi boy won to be ware abusafo aye so mekun ampa last week wo kusie no o be ware so a kingdom ha anase be sa so na okoyen ware wo emfo ba wo nyina nye papa Obale so for be ma ko fa na fa bra na be sisi no now na interest Bible ne we tell you the truth for before be ma wo be ma no fa se na obi yire oba na ewu osama ni table Francis no so sisi ada ne bon one to wonya bon one ko da bia na ne papa ba ko ewu ba ko ti ase na adwuma nyina ase ni biribi o yeye aba waye basa na de what you say amen o se futu se se pa je se dade Yawsapon ento be wu ento mekunu na be me ya na they should prevent him before it is too late and one country about me have to save Yawsapon before it is too late ndi waka na won kai wate na ontie oye ya na wanye me te se ba me 500 million se ska ode kwani na ewo busofo no eni tiwa no mu osofo no wo na hwe Yawsapon de ni sa kreska ne Yawsapon ka abusofo afaka wo ya baby na wakọ no ya ka Yawsapon ni ka fada kwa wo so mfa man on traka ne ne yere so traka ne busofo traka ne ena ka wo de ache Yawsapon se dan kasa na toyo Yawsapon tu bin kaka obi anto mfa ni traka ne mu se ko hospital me ko medical baby a ena what opeto go na ka ne ye adwuma na Yawsapon so bre wo be ko baby a wo ko haika we ya bia me saka wo be ma me bu afukura what you say Everybody bu fufa na me bu se na mani hai o di ase mani hai po bo se me tin na strategy na a pese pokupa mewo ti sa de o di enti se o be bi sa Yawsapon asem a e ya rehusem eni brisem na nso o seti yes abo aforebo what you say o se aswodi ti se da akom wo ka sem na unti a o be kwa anti ade ababa abrati we o to be ware yen ware eyiye wo ko senyum nimu no ko sen ababa ne obunsam ena busuafo na bo ababa na apase kuma brantie mama ena ababa ne se mentumi nkum ena ete say dia memmeja aware all right we ja aware na obi ko ware a esafa ho ko no ngu kaya onu a onsua onu so mo be nsua ena brantie
ade a wɔde edi wɔkyi no ɛnkyɛ wobɛtwa wo nkwa na so na mmom wɔmfa mmra ababa nso wahyɛ ne nyam wo ne na wo bɛyɛ ne ho adeɛ bɛtu din papa asew a aberanteɛ no bɛhyɛ wo ba nyɛ mu no momfrɛ no ɔbɛware wo ba no a ɔbɛyɛ wɔ a ɔnyɛ biribi prɛko na yɛngyina so no wo nso no mu sɛnea owuo no ɛbɛpare no ɔsɔ mba nnɛ na maabɔ ne bɛyɛ mesɛ ɔyɛ ɔbɛyifoɔ ɛnɛ wawu ne ba no naadane wei sisi ano agyanka ne nso no musu edi n'akyi nya asɛm ketewa because ne maame kora taa no ne papa akyi suman kunkum a wakɔgye ɛhaw abofra no maame no so n'akyi nso a ɛbobo te abofra no ne krabea wɔ maame nyɛ saa akɔfɔ barima foforɔ a ɔwɔ yere maame yɛmfo bi kunu yɛnware obi yere yɛnware obi kunu pɛ wo deɛ na wokɔware bi sa wopɛ nafa no bra no wɔnsiesie ma wo ɔsɛ daabi anɔpɛ no woafrɛ me fi baabi so hom baabi ɔsɔfo mekonya aberante bi ɛna mekae no ɔsɛ ɔbɛboa me ɔbɛtɔ asase ɛna mekɔfa me sika nyinaa na mede ma nsɔ ntɔ asase no ahwiw ɛfɛ de ɔbɛbɔ mamanneɛ woagye me wonni papa wonni maame sɛ wokɔware bi sa woanya kunu obi sɛ ɔbɛware obi sɛ wobɛware obi a go and see the father and the mother wobɛware obi a obi bɛware a ko ho maame ne papa fa ɔbaa ne bra na wo maame ne wo papa hu na wɔngye ntom ababa wo na sɛ wobɛware me ba no nti hwɛne yɛ open no yɛ atra sɛ ahyehyɛ before wasɔre de wagyapade akɔmɔ ɔbaa wasɔre de wagyapade akɔmɔ ɔbɛɛma yɛafɛ sika ne nyinaa ɔbɛbɔ mamanneɛ menkɔ kum nipa menkɔtwa ne dɛn ɛwɔ sɔfo mebɔ mamanneɛ na wobɔ mpaa waka woyɛ kwasea na asɔre na aba mebɔ mpaa ɛwɔ hɔ bi Pentecost akɔ no wobɛware wonya girl wowɔ Pentecost na wotwempra no ane wɔnkɔbɔ Pentecost sɔfo amanneɛ sɛ Pentecost sɔfo manya mpra ni na ɔsɛ ɔbɛware me enti mesika magyapade a mewo nya wosɛ memfa mmerɛ na ɔnkɔtɔ asase ma me sɛ na bɔɛ no wɔ yere ɔwɔ problem nti ɛna ɔkɔpɛ ɔbaa foforɔ nti ɔbɛgye sika no ɔde akɔma girl wɔguan wɔn nso kɔka wɔn kasa prophet abɛdi kasa I will tell the truth amen. Odifo wo your papa the former vice president Dr. Mahamat Bawumia din say ba ye say won kwaje ya usapon ibisa say your papa vice president ene ya usapon din katwa ka ben ene da wo montama wo na kan kwaje ya usapon yo ya hwe Radi Edas will be self for vice president Dr. Bawumia. Dr. Bawumia is a Christian, it's not a Muslim. Oh sir, it's a Christian. He have that the good Samaritan but to me, yeah. What I say? This I Muslims form so we are there. You were there, but no Muslim here na up a push. Okay. Na gaza I'm sorry say me ko bubi me ko yebribi. This I will push no. Okay. That's how I say about me be sorry say me ko bubi obi na aka kire. This ask will come out we no ya sapon obi na ebo na mania. Enti se ne nya odo ni atenka e ma Christopher say ya sapon tu jom na Dr. Bawumia no ya akwara wo. Mela oti ya sapon Dr. Bawumia ti ya sapon jom no ya akwara. Ni Dr. Bawumia onyi ya yo. What I say? President na ma wa ya akwara akwara. Enti no nim ya sapon wati ya sapon ka. E wo hu adwuma a o ye say o tu nyame jom de hye nyankopon de no nyamo ye tie bi. Christopher tie, Kremofo tie, Malam tie, obi tie bi. Enti tam e ba say on first kanema Bawumia no Bawumia first kanema no. Na o ya we. No no nipa obetumi aboa ma nwansa ya sapon yare ana nwaje na owo nbe pare. Enti so ye yo wan ye yo ende me de maka ma asem. Okay. Tenu ntina meka. Okay. Amen. Amen. Daddy ebeto monten so ana we be say rumors na monten so who say your papa ya sapon any ma mitiwa twempra ne ade several times and a wo ba bonten e be deny ma mitiwa ba bonten be kire say woni ya sapon empra twe bi ani ho a e wo montem ma mitiwa ko yi bosomi pepepe and as bosomi ne na kakra na ya sapon so adane dia so odifo na sadi na say no plan everybody obi say ya sapon ade no meka you say no plan ya sapon. Oh, before say ya support nya kwala ma mi ti wa so nya kwala. Yo, mo ntemo mo ti fancy. Say ya support jaware. Amen. E no betu de se. Okay. Ya support ni yiri ne ho, ene ne ma ne ho. E na ti wa ya kwala opera prefe bom vi.
obepe adwuma no wo ma na adwuma wo fi ho na ono mo try ketwa na se bu to won pa ye won bibia na aduane amen ja obe den ko ware o master yire wa fa kwa se obe kata so obe odi edi so wo so wa fa ho ama no go be fa ene ba so tu jom na wo so da ku su tu jom no se on ne yede na wo so be tu jom na obe tu no wa ti se o master tu jom na ko tu baby na wo so tu jom oh se na ni be je na ni je na wa tu jom na wi kete na on tu be sisi no wa fa na ka no na mo tu jom a ebe kwa ne nko seko tu jom ne ko okay entino wari don't me wari and also don't me wari because o madam ni kunu do master to me be see na udidi ho na oba fi ho no ti wa ba fi ho na ti wa ba ye ti wa o de ho bo ya asapo na ti wa ba ye ti wa okay na ya asapo so de ho bo no ansa na ya asapo sam fi ya asapo to ya asapo entino be bi enu wa ya asapo mekwa ti wa nka wa eyiye ena ma menu gusu titi otiti oninam na otiti enya wari obeti pewu na ni bubu fu yi na ntokwa na yi no fi awari na se eno he ena muti wenti enti ne ya sapon yire tiwa ayani yiro ne pra o se den yo ba na mbe o sama na gaza go amani se wo twebra ono yo befo ya ma me sapon yire kenya ayampa ndi ayampa so yo befo okuda wonfi wo ba ware nim ena nwa ware anyi besine ena ya sapon so ne wan tono besine ndi dia ya sapon kai na ma me na kasa sama na kasa be confirm say ayampa so me sama focus okay that you remember sama and sama biara to me biara call the spirit the truth every power papa bes me ba say enunti na ma mi ti wa fi mu abosun ba kwa say wono na be fa ya sapon so omra so no de o chese wan kasa ya sapon mra na mom bia batabu ho ani twa ye twana na se ahoma na bofema bia ne begina wa na mo bia so na ahoma ho so na bia batabu ho ani twa ye twana na bia ne so ni na ahoma na enam ti se ba kwa hwase ba ko no betuma kana debi debi no waso onye den ontie na ahoma ne ka kira safo ndi so no no fam ho na se ene mi ni hobi ma so betuma trandia no ndo si ni kuse se on dinachi on dinachi na ko dwe ho a obedi eche na on di eche okay odifo ye hwese ne na ye maami tiwa ene ye papa ya osapon etie papa e yare da ho maami tiwa ne wonu ho wonu a na danda no koba no hwere ne ade enye enunti ena se ne o ye attached to maami no maami ni film no ama wono so ekobisi already no na ya osapon no ne ho edodo no wo hye da nye fixa everybody yes said that ebacho o ba ya osapon yira ba bom na wo mu ho na woni ho no me ba kwa na woni ya ba ko na ya osapon na yire wo ho ene ne mba pepepe amen ndi se anka oniwa anka de na ese ha na ade no ba na ya osapon ne yire ne ba ntem tete na onu nya kwa be wure odifo ni de enye ase oba no ne ekunu na bi omontemo entesi amba na wo be obi ani ope no so gu anu a na o yire yesa wani beje o yire ho ana wani beje ba ko okay yes yes wani beje ne so gu anu no wani beje wo na so gu anu amen and no so wani beje no so gu anu dia hina na obepe na ase ye wo so gu anu no so gu anu nto be ka o yire no ba na on ka o ma be so de ni je be transfer na anu dia be ko be ko okwa no kasi we ja ware so ya ware because o dia be ko na ko ko so hwe ni a obi gusu ye ma na wani je hu na wani nje ne hu ne ma o ye den transfer amen na se wo ba na wo bom na wo te se na wo te fi asase na anka ma me no ne ku be yare no eye den no o ja ne ku na enam den so na ne ku be yare odifo bi mo ke kase maame no ebo ya osapon dua ebetia ba se dua no nya enya maame sa tiwa se nya ya osapon mu ni na the space of 1 month mu ni na wuku ya na ewo mu se ya osapon yire o ka se maame tiwa yo befo maame tiwa na ma na wari ase maame tiwa na ma ne hu nton ya maame tiwa na ma ya osapon bre na se ne
maame ti wa saman sɛ nea yɛ asapɔn yere kan bia ɛwɔ mu dia na wabɔ dua ɛbɛyɛ adwuma na ɛyɛ adwuma. Okay. ɛna yɛ asapɔn yere nso wabɛte wasoma aba ma wabɛte sɛ nea ɔkan anaa nea ɔdwen nea ɔte nea osusu nyina ɛwɔ mu a na anim. ɛnde sɛ wakɔbɔ dua o wakɔfa baabi o wakɔyɛ biribi a sɛ nim duabɔ a ngyinaso nim ɛnyɛ adwuma. Okay. Duabɔ a ngyinaso nim sɛ wɔn mu kuro ntwe mpraeɛ mpra bi anim ntɛm deɛ mo ho sɔ na sɛ motwe mpra deɛ awie na akɔba sɛ kama wakɔtɛ sɛ baako anaa mmienu a bosom no bɛyɛ adwuma na ɛnyɛ adwuma. ɛnti deɛ ɔtee no ɛwɔ mu a na anim. Okay. ɛyɛ sɛ ɛwɔ mu no nti dɛn duabɔ biom sɛnea wopɛ na womonya. As one takes what it becomes. Now maybe I know until say Tabung Taganama SAC 2025 to us about 2026 and the woman a plan Diabo Yarwa or how Musu Bramani Uwu and Crampine and Yawoman this 2026 they should prepare themselves for it. Now so before the 2025 year a punning into to talk from the 2026 in society. So say your beginning. Everything that has begun has an end. Alright? Okay. I didn't watch as I said, what could you have been doing if you anti the born number? Anti a was assassin in Yassas. A were and then Yavi. Anti assassin started 2025. Now we only call 2026 and now and so said to me to us. Come say, Bebo. Before the okay, they were quite. Oh, Yaman, Yamati, and me one that's a mention come. I have mentioned come. Won't share come there. A day fully being so a few almost shall come say, a city better to send your walk and say 25 dinner shares and I am, the consideration I you. Ghana for which I say a brass say a day I saw Emma a day for an income channel. Na be do a wire, yes, and the way I never be said a bit me a son who say yas upon. When you're 66, the nurse on call be as uncle, that's what's why, who wait me up to you, find them a Ghana. No, who won't mean Abacate and Penfobe, but only the cause and the source of the phenomenon. I am commissioned a different share. Uncommission, no, same come. But this thing has already happened. I see it. Yeah, you can't assassinate me any way. Tiniesi, any tremo. And then young commissioner will be able to catch and some CBU. I will name the entry of a own tiase and answer waka patram pram. Wobu. Then why no more. The mission come over, or the Kudia ye into Adiba Betu. Then ya Humberto. Then no idea 300,000-400,000 pounds. But don't you? And yes, or Robert Sao Yari. All the answer. I don't know what to open inside the radio social. Papa, dear, come on, baby. Sabre yas upon Wadani de Ato. O Chese, Mammy Tua, now didn't go born, no, this as Mammy Tua, whom young home penty, I prefer how we Nadia Burn. A woman man will job with you. The do also Busiana yet. Now, before saying Siana. Now, or trust none na rollers work. And you never one family. The woman you answer was an union. One train or Robert Row. And if it's too party. Did I what you say? A woman Rollins Oja NDC too. For several years, what who said one book baby Asher Rollins and Union. Asher Union. O free Mukway. Ne yewo hosa wo hu se wan hye ne yire nyunyam ahye ne we amaneso o wu na bo a okro Rollins e no kum nkofo the old president no Rollins ne kum what is that one bonnet say nyunyam da firing squad o no bom profutio what is someone say na ne wu ya mo ko se ne yire nyunyam o say ne nsaka ne yire why honoring after death but ignoring why honor don't honoring before death. The second, or was to Tunia. Or Beban woman, as some call on Robert Catcher. This a woman never called, so no no bebao. Now I will call as someone who could get some you now samba. Robert woman. Amen. Amen. I was saying, Yane Prophet Dr. Abednego and ADM common way, you couldn't need your support, ya and pay. Ena ye giant ya na sen kra beto monten so se wadane e dia so no ho komo a ena yabo